see us on the tour, Professor. Mamu John Joe, tour, quite good to us here. Ano Madama Sabre Juabenhemaa Government Hospital. Preparing once a Drumo Achia. Juabenhemaa Government Hospital. One a Drumo Achia. Yamakwaba. Preparing Nanano Madra Omo Achia. Apiadu Ahine Tafu Ahine Epepe Wanadromu Achia Nanaje Frempao Tafu Ahine Bekumihine Tafu Hine Wane Kumasi Bekumihine Najimai Cardinals Umpriyaru Enono Najimai Oni Raba Mpempe Onsodumo Echia. The best car dealer in Ashanti region Najimai Yamana Kwaba. Tiadia Bano, Shrap, Srada, Zikapa, Wapipi, Enum, Apipinum, 5 million, and also Adaso, Sadia, Baba Panyama Pa, Nema Akasa, Namisho Pa. Nitrogen fee, the 2 4 Hidano. And Pepe, Wadin, and Anumadu Muchia.
Hiahene Nana Achina Kwachai. One the second in command. Kumasi today. Second in command. Third. That's so you hear it. Magazu, you could not know. Nana Achina Kwachai. I show you. Hiahene. Nana Sabe Asante Asantehene Professor Nana Susubrebi Club Asante Employee Nana Sodwa Wachi I want to tell Professor Nana Susubrebi Hiahene Yewrano Aseno Sane Mame Okompani do Ana Nanudi Dotiye Aya Chirabra Aniti Samba Hiahene Abaya Aya 2,000 Ghana cedis Kanino 20 million Ayra Chene Anto Nanano Sadia Samba Hiahene Anonso Kasarano Welcome, Ramai. Hiahene Nana Asafwa Pau. Welcome, Ramai. Hiahene. Welcome, Ramai. Hiahene Nana Asafwa Pau. Nana Ansone Nukunya Sufred Mochia. Asante Asokori Professor Susubrebi Club Asante Nebofo Wane Nana Matla Konya Onadromo Echia Nabo Chatonsa Ofini Aba Pradisha Anita Hotel, Abaju, I know of Fanono, Namuacha Tonsa, Yamamitiwa, Bakatachia, Amwa, Atu, Concochia, the second, Japako Mahine, Dasebrano Aseno, Sabre Nana, Anina Toko Yabetu, Mijana Drama, Achuma, Boku, Bapeni, Nana Sawadantia, Echamunie. Me na Prokupa and Nana Akosua Chama and say
Yede nana etu nana sawa domtie. Etini nana ana kwei. Oso timi mane nana ankore semandeja. And monye sediaso. Ema no sansuna no mbase die no empepe. Esubo mayema nana sodwa. Watchia. Sansuna nana party amani efana nana pia. Nana so abujo. Nano madama kukufu maine Isia nanu Balima ofi akwesi okujie so say actually one pill. Tapa. My name. Tapa. My name. What's this one? I don't know. What's this? What's this one? What's the name of my doctor? Nana, I do say actually one pill. One day, that's not good. What's the name of here? You're my brother. Cheme Manaroma, Osi Sabre, Manuana Hiahene, Nana Chukwe Daviti, Ane Aya Asante Akyaama. I'm chairman and in Penifua and a Sabre of an okay. Sansuna Nana Misra and Pepe, you're a soldier watcher. Nana Misra, Asantehene. You're a good watcher. Primpong, Akosua. Doctor. Nana, I do say actually one pim. Tapa, my name. West is Waswa. Want to me, a woman. So I'm free. Akosua Abaya. One say 1,000 Ghana cedis. There's your chairman soon and to your random. Nabri wati amfanta safia. One mabura ni sa pantu. And also attaching.
Oheneba Edusai Poku Wakanono. Hello. Yeah, every night, I'm Nanu Hawamu AC and Pam, the Walker and Peruda. I want to put the Kakana and Percival on the Monogram. Nanamuchi, send his tea and Pam. Yapamacha, Gabeura Bank for Obiba Tra. Madarama, Munchemika crying. Sadia, a Subua mine. Bafo, Upuri, SCA. You see, Akyaama Amanaso. Ukunano and a head of tea, and Anangasa, Bibiduan Miaba, or even pending for our hobbies and night. Nine so I can't heavy. Back for Fulibaya, Ukta, and some city, 1,000 Ghana cities, can a million do. A year since Babuya some boy woman, you have to go now so. You be on one. Every day. There was so. You can't want so much more. And you will be say, the Papa and then you say, at your rampant. I don't want to see if that over a year as I don't want to every day. Okay. Over to us, with you. And we never era or share Banya was on 4 and Banya era and no, and I'm not a pioneer. Each year, if it every day. Sabre, Asante, Achim, Obogu. Asante, Achim, Obogu, Mourn, Pepe, Naima, Wane, Natrankunya. Nana, Efia, Pokyo, Tasumi. Akroya kofam eyire nioma edrucho wa hanyina da mafuna ya bo ma checheku minie mejina ha na de meka ne se chura ne se ye fa ni die ma de ni die se no ne senti na nanu motra konwa wa ha minti mi fiti bra ko pe na mi si mi nkasa enti na mde me nkra to si na achia me no mo a e wa ha so na achia me no mo me bo me mu ase me papo agina so monso me mu e na mintimi nyina motifi na mintimi kasa wa benyo yase na nanu me gina ha na achia me no mabu ye ni achira me die na aseda na mde mammo wo ani die kwaso na nanu ma wekofo na asante mawura wo ha wotenkra wi ni brawi so na na mo ade hye ene ashtichi awura ha kire se asem atomo asem kase atomo asem kase aba
ba ko pe Asantehene kasa na ye ba bi ayedi eye di ana kyerese ye na na ya di nyina Juabenhemaa na Akosua Akyaama wotoso miensa wododo pribi wonie na wonie di a ene na otuo serebo Juabenhemaa hene na so na yire antifosti e kyerɛ nana ne dabrichi oba ahema ba ko pe wo se se na kuma na die nyina ne maame wo kwa wonti me ma no nkosama da jada ne santi ewie wa begyina ha wo de na de sie die na eba na nanom aboa kanka bi ne ka na sem wo se esa se ne na do so nti ne na ba ko esai a wo to apati da biara da wo se na nei gina printing asɛm ato wo edene na so wo somfo a eso mu enti wo begyina ha awie ya na de sie die ene wo de nam wo se edi kan no esa se efie ye adehifie na wo de hia ba kyiri ka hyiri ekwo oyoko ba musu ayechi ye ma mu de so sofo ne santi okuta sanko famede duku a eye kokko na nanu wo de sika abom sa se de mo ye bia mo de sika eka ho wo se mo ni ata kokko wa no mani apredia na nanu mo fa bi epepa lisu e ma no wo himu a na kente ahoduo na nanu wo hwe amamre ni amane kwaso a kyerɛ mo sɛ Asantehene e wo pribi ni santi e wo pribi dia ekete ene fontam from etwene ahodo ebi asade ebi ahim dia ene ene na nanu medi asame ehu sɛde akanfo yɛso dia ya ye festival kɛseɛ ni santi de kutamede duku a yɛtete wotabo eno na yure sɛ adɔfo ebe nyina so bi ni emfa yi e ma no enti emede duku wo wie e was lenti ma kapani na nanu mo wenti mai was ko so aka brele mo oba pese nu so tue ni emfa bi se na anyuma e ma no wo wie ye do de ntima na nanu mtima ya nwene na bo kyire ye ya nwene no bo nwene se biaso lenti ahoto o de ni nyina bi aka mo ni me de duku papa e ka mo wo wie no so brege se ja ma etue enu we noi amo awisie so ntabra bata wa mi ayete wo nka de awuso afiti ko tia eba wo se ye fa spray e ka no e na etunya no wo wie no se wi ase dia da ni ada ni wo se wo ko ko no ko trust di dance ye se wo enti wo de me de luku akase ka mo na ye de bo ama no wo wie wo se luku ahodu di wa mi di afiso na na ye ma oba no ha oba duku e ma adi bi ko fie ko ne pa bo aka ko wo se do front ma pa ya na wo shempa bo pa enti ma bo pa sa na ya hye no wo wie no se di oni mama mre wan sa mamre ya ya di so ya no wonti mi ka sa wo de se wo ya bra ye ye sa na de de sa ye wo di so ya eke ye ta o kuta ne shina ko sana me kire elu adaka kuwa o se na no o de ta ti ave no so a esi na na o ti dom ni na no se na ye mfa enye je di ye Asantehene ambe ye ye ma no Denya se Mahema na ye man shodra mochi a denya se Mahema ye man asa no pastor mama se pemre no no na no obi e we nyina wo national boba ye na otu osire boy ye wo papa first anti first papa bi wo se setie biara eye tie ya na no sori a ye be ko fitie mu ye ko fitie mu akwa wuri wade a e de na ensa papa eni ehim ho etu wo se ne ensa papa ni na no mo ya konofo ani tiri kokko wo se kyerɛ sɛ na no ani abre e ba ma nso mu puru no fa hwa ahoho a ejam no na ye be gina ha sɛ de anti first kasa o kasa ye wo si wo nwie Asantehene dansa mahene ni si anamu wama ne kontiri aba so mesino anan Asantehene dansa mahene anamu sini ya don wase sa na ayure ewuso ekasa wosi na nanom asabo asi ya asapkese ahade ewu ni sata antema twehia sika bobɔ ne na senti okura ne sika bobɔ ne patia wase na mama pati de kyerɛ no owie ye go ma ne kyɛn kɛse ye go ma de kɛse wase ofa patia hyɛ ne nsa ofa go ma de ya ne papa ɛna nchi mu so sɛ de ya na ɛyɛ na de no owie ye ne nhire ɛmono soko wase wadi asina kuma akyɛn sɛ de fata so se kuma akɔnɔ foi utwitɔ na medi utɔ ɛna wo bɔgya
obo ne kro ne ba hodi a ene wo hwere ye yodofo me di gya wo kwan eno ti wo de esi nchen e ma enti gya jem na ye gyina ha na nanom ya no esi na chia me na sie buru sa obo ame e ma me tiri kasa na nanom atra nkodwa enim ene ma nyina mama pat oba fefe won o gyina kan abra fi kotopum pro da bunu mu ono hyehyeye efiri nra ye de nana wo poku frefre e de ba ye nyina ono hyehyeye enso no de eniema papa nananom tinka se eche ekure le mom na cha pawo ate a won aye ya kire ni nyina e wo soro ho ansa na ye ti ase se ye wura e wo ha ti ye mfa ne ma no emra ha ma pat ye ka wono so ye Mrs. Atapoku wono so wa kire ni de wo fie ho ante a me se wonya ne ba bi ko ne ba ene ma pa shinapui mentu a wode ma nananom no asra wo se wo mo so abaye ni bi owie ye no papa e kwabo so si ase ne senti wasa kura krakase entema krakase kama owie ye no de aje ebo hyen e ka ho wode ne duko e senti ade ne patia ne mpapoa ye chaw e ka ho amamre mpapoa bra ne dwumayfo Juabenhemaa amonso anade Asantehene ejono nananom ne hwere wase makoma mu ade pa na akuro yi odi aka ho odi ne damra won kokko edi aka ho wase Asantehene kwati sika kokko de biara da enti odi ne sika kokko ataato owie ye na ne ma no so se mame ba bi odo agina na ne magina aya fa so ama ya ne awura papa no ahimfie na se se yenso ye kasam ne senti wo mo so ntema me kire epofa se de me fra no crackers wamo se mame empaninti man ye dija kwa na ahema wamo wie no so fa ye hwere kama ene ye de tato se wodonso da chi bi ha ba bi awoko no wamo na obehia na ye gina ha ya no esi dase eburu dase adan ya me shramo Asuminya de bi kankan funa nano no Adriana fanyina pese na ba no Onuane asuminya maihene Onuansu na ya bakumihene Wadenu Wachiru kusi trama Adriana pese no Adriana pese na ba no Alunachi Asurabu shapani Onuane Achamfo asafu wachi Ajima bonsu Onuane yakumasi asafu yine Ono sura yakumasi akabu ihe Adiana pesa nabano Adiana pesa Adriana pesa ni asuminya Onua nabano Asuminya ndami kankafu nabano Kuma uchiribu akwadua nabano Onua ni asuminya Asama nabano Asafo yire busapane no Onone atamfo asafo bachi ajima bonsu Kumasi asafo yire no Kumasi akobo yire no Asafo busapane nabano Nana masa semprempe Kasai kwabri kasai mehne Oyu kwaba empepe Orusodu awachia Kwabri kasai mehne Nana chibesa semprempe Minister for Lands and Natural Resources. Asantehene small scale mining. Among Sabadia, 10,000 Ghana cedis, 100.
Afumem Mahine Okufrubo Doctor Juabenhemaa and Pepe Wonetru Asantehene Papa Mahine Nana Efa Pente Adena Banono Pepe Nana Sodra Wachia Ni kente ni chacha ni meduku ni pati abano ni sheti abano ni shop pentu anuso edaso sede nana achina kwajan asobu ehere wakasa no sina ase o franchise affair Dasina chemi madaruma batia matu yero numsa sabe aya wanwana ikohine aya dabe ikohine kofodia ikohine anafe empampama ano apianyanse adampo sabe omo no madu krofo nyina wo se abrewadu kodabo ni patia anafe aya bonyire ansa so bonyire kente amumure ninsa pantu ne dabo anafe aya ne patia ne shantia dia abano anafe abriwadonta sa nanana madoruma afe ne ntuma awadija abriwakai sa nanana madoruma momfa ema abriwakọ empenido sa nanana dansama hine ono so ka okay akasia so no ni kente eguso na brimpon sanda ho na nana so me chacha na yi o makono di ane nana no mo ekuru no mo no mo yere no so eda so prekope wo mo da so go wo mo katsu ya de sanse na nana mo ayire no mo mema ene ma wo mo ye mesesente no eno so katsu ya de ehye mfram pom eka wo mo sana gumnantiem na tebrebro hwe no wompoli wo hye wachi atu sika futuro afagu nana so wo mo ken Solomon nyansa sade wo nana no wo mo ense no eso ekasa prekope no anso ho sampa mo se sene nana no de ekode ya na enso nyina beka ye ho abom sa abrane ne atitiru efisenya fie nyina mo de ekọ ba mo wo na me ekasa ebe ye hu kunim de abotire edi akire de ya sade nana madawuro ma bibo mi mu ase prekope efise oyoko ni asene be kasa prekope de ya madawuro ma me ko ha me mama me mpanifo de mama ni ntrama ni nton wo hene yiri frimpo manso adakabre mia ne katira mawo na me kabiri bia na me gina ha ma monsem mu aka ye ho bom sadua ha eso wonyina edua na titon kwantana iso akonkode a etiku Juabenhemaa ema mansan nyina etinka babu PSA Dr. Edupoku the yiri edusi poki aba no Dr. Kwajobuache the yiri wo ba Cynthia awo no so doctor e wona body ka ho oba vera awo
was your pana, and do the Ako Bearman. Why you both dinner man will be a wanting with you, we are body of Pufo. Niku, ye body at Jumani Bama. I want to see you to a hat. Bama could go through for a day. For breakfast and jam at what did man is one man sasso. A man sackage they were you two from. Now was your power with the swinging up Precope at the Amamo, or the Supermeda, Edward, a young Kwame, Jacko, Bearman, I don't know, or not at the Ebony a campo. Will be a young so your boy, a young Dr. Julius, watch it. They eat a brown bourgeois, or the Society Sacrodo, the comedy be a campo. Bema Alex, Owusu Bambano, or no son, therefore, Annette, or no so Becca Sebi, a Mamma Santebeca, Nanaya, and Nia, Nanaya Opoku, or no so the Yere Wababa Kesia, or no Sutem, give trip one thing, or no Sunny no upon what thing, Bemena, was the Casabi, the war Casaswani, Casaba was Yapa, a Yelena, or Baku go do for what Tony Boisier, no one Bema, your body, a year coffee, a year was here too. A do was what chance to Cassia Mamma saying in our Etenenka, a do for no, a do before was what to the before Mamma saying in our Santebedi, or you can shake a home, or was the Piazza and Anna Bema, was the man that is Yabaya, or him about, can to study a master capoma, Magnum, or Poya divine. Now that much you want my Piaka home, and that's why you could do. Nana was you could do our Asantehene for Yamodia. They were Tikra, and the real Womaso was the name of Minim Pom, Nasabre, wonderfully. Nana was to them, or to them pay, or one for the idea of who was Radia. Said the Ampana Jamis, the Wakaya, was one wolf Radia. Topi, now that's a poor dear Mansabeko. Like you can say, the idea now, I went the Awamaima. Nana Akosua, Akyaama was so me and some, a quote here, a quote me from the contact, catching a say to any super when the good seals to Brasso. Now, so that the Ayukodu, the just was about TV and Untam, yet it does walk out with you. A moya, Bakonimudia, and Namon Cinema, one would warm up in Ponsa, was the Ampa, a yapa 2 hour dwarmy and sa, yet is ready the sin and no, and Siami Penisu. Now I am me. Not to Bafo, the Kroyadia, the body dear that separate, what down my one said, so we do Konyakas, young one, Pebigu or more. Saquantente, Kawamugum, or Massico, now to the Omen for us, Sodina Konyakasiano, but do so good so. Now your body Nasia was much there, Precope, Sunday young cinema, and Yamaya Precope so come. I turn an animal beseno, the baby stability, now to a sleep way, but do one review, Yabi now, the body of what would you do. We are body of Fufro, the said they will sit here, who took Pusrita, when you have any problem, what are from a moya, and one more, and they be seen in the Wuvodia, or better banco. A friend I was here body, dear Duke of Ford, the Asosua, wouldn't you have the now, or also so be sent at home. Now I am a once I pray, and yet the choir this year, the choir Nahima, or Mahima, Sada Confordia Mahima, and then we bet Chevy, Namodia Momo, about Ancasia, you for a year was your swamp. And never Macom, a crowd to a man, Sayamodia, most of them missing in it, a ship 20, or what they mamma yao, say Yako, would be a mamma, now what we know to Pisia, a couldn't be able to remedy today, your frat, Eddie, was Mujibinia Horo, Kutu Kulino, a Chilakunim dear, a Betty dear, or Yauko, a couldn't be able to remedy our support, a Baba dear, your flatter, a William Sabody of Eddie, and then Anaja, by your body, a chairman in Samusi about here. Udin na ye de wo yasum wo sa be hye ye yafum ya ba wo prenu e kire konim die no ya fa de pa ne di ya betra konya so ane tofe ane chocolate e di a kire no e ti yesu e beja isu na kire no wo si ada mu kase be si ya ba so e so di akọ afa ya se wo tire kwa esuma duru no ya ma esumduro e to de kwa mu dia ya tiam se ya chadaw ya manchester no ya de na be kwa kotu akura ya de kotu akura no madawuro ma ya tane e di animu and then your biometric system computer word ya tane e di animu a ya de ko ya brace you ya so ya kunu di animu ati sa me dia bota ya Hiahene ya me ya petitin pachi so dia yes you e ya the glass water e de di akire e say di akire ni gina no ya animu di akunu no ya ba metu obutirisa na ya di gina e ya o mahima ya di gina you podu ya body di anana ko si Akyaama your toss me ensa boy
yɛgyina fitaa ɔdi nkonim wɔn for yɛ so ɔdi yɛkyi bi akɔgye yɛ yere no ɛne yɛ kunu ma wɔ deɛ wɔde awedeɛ bɔ dɔm ato yɛ nsɛdeɛ nsuo ɛne nsamba ɛndi akyire a wɔde di anim ɛbɛgye awɔdeɛ ɛna di akyire yɛaforo duani nananom Asantehene wɔ sɛ no menka deɛ ɔde som na so adeɛ bɛfie na ɔde fie deɛ kɔ som na so adeɛ kɛseɛ atene ne mogya wogyina Asantehene ahemfo anim na aka sɛ ho a woto nananom ntam yɛmfrɛ ne ho yɛfrɛ no aforodoa yɛde yiyayɛ yɛde ate ne hyiro wɔyɛ kɔkye kahyire wɔde suo gu fam a yɛkyiri ɛti wɔsrɛ ma ne deɛ sɛ yɛnye ɛmu ɔya ɛkura nnwummerɛ na sɛ sum aduru yɛtene kwantena yɛne bi yɛmfa pepe yɛne wɔ ne suo na mo ne suo yɛ nyansa ɛgu fam na aboa ntatea ne nwansena yɛfa bi a ahyia gu onipa da sɛne yɛne pepe yɛne wɔ ne suo ɛnka ho yɛnte maba wɔnyerɛ nsɛmmea so ɛntema nana de bɛsi n'ase kɛtɛpa ɛso so ɛwɔ aseɛ aba yɛ kente ɛta ɛbɔba ɛso bu aseɛ yɛ kente ahodoɔ fɔte afɔta koroma ɛbɛɛma yi fɔta yɛ yere ɛbɛɛ so fɔta yɛ wu akwadaa bɔnwa ɔmo akyekyereɛ kente ɛtɔ so mmienu ɛntoma ba a yɛahyehyɛ ɛntoma no ɛnso sɛ bia ɔmo de bu hyɛ ho edi ɛyɛ ɔmo dɛ ɛyɛ akyekyereɛ akyi yɛ bɔdom hyio yɛde egu yɛ asɛm so sɛ ka wɔn nyini kyɛ sɛ aboɔ akyekyereɛ baama wo amana abamu di a nsi adamu wɔmfa bia pipɛpɛ egu ne ho na wɔmfra akyekyereɛ akyi no ofura na nane mfi a na aka nyinaa no etu ka ne nsi adamu ɛnam na hwedeɛ bɔde a wɔn nsɛm sɛ yɛmfa ne hwame mu so na wɔba fitie mu a yɛamfa yi wɔ asansa ama wo yɛapo aduane papa bi ɛna wode agusu bi a wohu hwa ɛne wo nanteɛ wo kasa wo nneyɛ ɛbɛsi adamu na yɛmu sɛ wode wɔsaa ba abrɛko bɛka ho yɛbɛsaw katɛba yɛde yɛkasa a wone bɛforo wɔsi apakan ɛde yɛde akyire nkɔmo ɛda so okatɛba da so wɔn nso wɔn bɛ afidie mu wɔn a wɔn nyɛ ayɛfodie yɛkyerɛ kunimdie no anane nsansa ɛdane nyansa doctors ɛne lawyers ni a owó akyi a yɛyie ɛmpɔsotam yɛfɛ baako sɛ wɔti fi baako fo wɔn afoɔ wɔsi ɔnaase futuro fɛku so ɛkyiatia wɔ hene ma so gu so tugu nsɛnum so ɛna ne sika nka ho nsɔɔso abrɛfoɔ wɔn nsɛnum sɛ yɛkɔ nsansa na wɔn tiri mu adwene tugu so deɛ so egu so na dade di nso wɔ nyansa to bɛbɔ wɔn nanan no eti wɔn mo srɛ sɛ wɔn mo da so wɔn mo da yɛ ba nso wɔn mo da oto da yɛ na wɔn mo da oto da yɛ a nanan mo bɛkyi wɔn mo da bi a so wɔn mo amerika do ato da yɛ na sɛ wɔn mo di a wɔn mo de wɔn sɛ wɔn ɛde adi akyire yɛ pa so tam ɛyɛ yɛ best friend papa bi ɛsoso da so a yɛ de to so pa nana abosi a na mo bɛba yɛnim sɛ yɛ wɔ da yɛate sɛ osi a na mo bɛba yɛpɛ sɛ yɛkuru wakɔnya ɛnyɛ wakɔnya no sɛ osi a na mo ba yɛ de adeɛ bɔ n'ani a ɔntoto ne nsa na wɔnkɔ yi wɔn di yɛ yɛ dɛ ɔmo ahema nana Akosua Akyaama wɔn di na wɔfa wɔn di ɛnka ne di mu na deɛ oyi bɛsi a na mo ɛne wɔsi ne sɛsɛ akɔnya wɔsan de n'atɛ aka ho ne kyiri yɛ ɛnam sɛ wɔyɛ Asantehene eti ɛka ho abrɛko pɛ no Akosua di akyire yɛsi akɔnana yɛsɔ wɔn mma mu kuro no ɛte sɛ Akosua efitaa deɛ a sa kɔkɔkɔɔ afro sama yɛbɛba akɔnya fi a yɛde Akosua fitaa na ɛkɔ yɛde ba yɛde fitaa ɛna di akyire deɛ yɛba yɛde bi nsoma taabo yɛba akɔnya fi bi yɛama yɛ kuro no ma bi ɛde aka ho yɛnhyire ɛbaba ɛdi akyire yɛsena na wo fifi a fifi sɛ kɔnkɔdeɛ ti ku wɔn so yɛna ne sika ɛka ho nananom deɛ ɛso ka ho wɔn asa deɛ pere ma wɔ ɛna ma so ɛka ho afei ɛna ɛyɛ bɛrima kokodufoɔ a yɛbɔ ne bi ɛpere ne hyɛ bɛrima na a yɛbɔ ne bi a wɔde bɛrima nse yadeɛ nyinaa ɛyɛ maame Akosua deɛ ne ma na adeɛ nyinaa ɛne bɛrima Kwame Daako ɛso wɔ ne fidie mu na sesɛ ɛna wɔbaaba odidi a ebi so ne so ne maame atɔ fam a ɔkae deɛ ɔde aburohyia fam a ne fifi eti bɛrima Kwame Daako mpire ne hyɛ wɔn so ɛyɛ ne maame ɛne ne ntoma ɔde ne kente ɛso so ato so ne mpatia ne dɛbɔ ɛne ne nneɛma ka ho afei ɛna ɛyɛ adwonyamekye ɔne ne ba ɛyɛ adumakyerɛ bia wɔn nso sɛ yɛ kuma ɛmaame ne da hɔ yi na kyerɛ sɛ yɛse pɔ ɛne yɛkɔ yi ɛna asew ba yɛ kuma ba yɛwo yɛ ma yɛ eti ntoma asosɔ yɛde kyɛ wo maame kwan ɛno so da ho ne mpatia ne dɛbɔ ɛsoso ka ho
hye ɛsoso ɔmokasa ɛma kofie du ɛsoso ɛyɛ na busua bɛma kofie du abusua ɛnɛ yɛka wɔkɔ simpia sananamo ɔmaka bo ɔmaame onuanom yɛbusua ɛnyina asante wɔma se ɔbaapa yɛda ɔdodo bɛma kofie du ɔbaa wadie wɔhyɛ yɛsɛn nana so wɔyɛ bi ama yɛ ama na boro so na ɛgye wakɔdeɛ deɛ wɔso wɔka ɔwu de ɔbɛka ne prɛko pɛ ɛde aka ho eti hɔnwere kente nsɛnniya so ahodoɔ mmienu ɔmo pɛtia ɔmo kɛtia deɛ ɔmo hyira ɛka ho afɛn na nso wɔn ɔmo twɛn ɔmo twɛn twɛn ɛfo so nana ko yɛde yɛ amabɛ ne amade a yɛbɛyɛ yie ɔmo adɔ so a ɛsoso ka ho ɔmo so ɔmo ho ɛde hyɛ ɛde fie yɛgye yɛahwɛ wɔ yɛgye wɔ ɛwɔ afɛn sabre ɛna yɛwura yadeɛ nyinaa kɔkɔ so si ɛdɛ mu ɛwu mayere. Barima Safo Chiribu Akodia Akumawu Hiahene Ebrebe Wedreno Anchopi and Honorable Safo Akodia Minister for Lands and Natural Resources Isaac Joseph Former MP Sunni Omasio Sanse Honorable Akosua Happy Pension Yeah, Bema Safo Hiahene ono na wodosi kotokohene anemo onya enu hanamo ne Akyaama madaru ma munchie na Barima Amanko Adunan Okuje bo Barima Amanko Adunan no Satine ne wo fano no Asantehene no Oheneba no Okuje bo Barima Amanko Adunan Wateni Basata Otosumienu apai no one be see da sebra nine one be see da sebra nine Bechem Mahema Barima Safo Chiribu Akodia Akumawu Hiahene Ebiana ba Wamena Tekoja Oguswechia Mama Pohima Nana Ajakimatifie Retroba
Asantehene asunumra mu yire wonu suna yefewura wonu na Yeah, no, Akyaama Madaruma must make a cry. Professor Erika ho Yeah, Nana Madaruma. You resting them or can say, or no, I never had about. Assembly. One point ten. That's Akyaama Madaruma. Who made Akyaama? That's and I feel not a Hiahene. I'm a Akyaama to the Sibra to be a Sabre, I don't know, but you could see Grandma and Grandma. Drama. Assuming I'm my head. Again, a piece here. Mama. And then a piece and again a piece here. And then a piece in the swing and we can come full. One day the swing in my head. And then a fucking piece here. I don't know. The piece on the head, a piece here, one. And then again a piece here. And then a piece here. Bakupa. On the swinger, my head. Set the swinger, my head. One end the truck on the Okade, 2,000 Ghana cities. 2,000 Ghana cities. And then it's getting 20 million. Again, a PSA, the Michelle Power Yama.
Juabenhemaa. Akyaama Akyaama and Alagi Kaso Kumedo. Robin, I need a bit to train. The play, Asantehene Mourn, Akyaama, what's a cinema? Asantehene Mourn, and then Bakutas and Hiahene. Sanya Akyaama, what's a war? Very well, tonight. What did I say to that idea? What did I say to 2,000 Ghana cities? 2,000 Ghana cities. What's up, thank you? What's up, Panama, Amapa, tonight. Santiago,
Asantehene. Nana etakama difie. Papa hema no pete pakatu. Abo chiri papa wie. Sabene busukano. Sabene meya kumwa. Yawada manano. Ebeyi ya odofa nana agoshe tama. Bakose yansa akampai. Arani amaya. Oheneba injinia nana akapoku. Wane utufa chifasa. Nana kofi badu. Efepe walejobo wacha. Oheneba injinia nana akapoku. Senator Diamond Dr. Yuri Nabari and I told the shoe when Shannon saw Akyaama Otasuniansa Juabenhemaa ne dotiye no yeguso ene die ne ombrase kwa so de obi abetimi de aba yawa bia ya bisedia isansa dotiye ene yeye no yabejia kwesisa Santimelra and then Asantehene diom di ababa ampanisi panyini jalivia ni swasa ono elebesie na Akosua chama echato nano madama sabia afushidie traditional council one ekeseni one by 1,000 Ghana cedis ekaniskano 10 million afushidie atramponya yamisha mopa Gatama, Director of Urban Roads,
CC. Yamana Kwaba. Aye, nana Akyaama madaroma. Muntie me kakra. Na antro dance bread. Ane nana Mayokufo. Said ye betwem Mahima nana adwapo damna sewa esienie. Asibiche boye nana mama na suti ye se ono anabrewa edafom. Ene Sikapa 500 Ghana cedis. What other so? Said ye, Oheneba. And Mourn, Omo Akosua. I will say him, and I will say him. That's a blue, that's a dying. I don't say you, I know. I you for a while, or maybe they do that number 10. I was wonder. I wonder. Why are you in a car? Into wonder. No, do what the MP. Who's ready? No, Valedia. Would you be not do? Now, Pioneer. On the visit, as a brother was able to say, Breton and Katrina, Papa Pechi, Nana and the Commander, the one and the only. Beshema, you made it and not be funny to say, I don't know. Etienne, Jamti, Yakuma from. I'm never to favor Ponyam. Now do a property. Somebody grows yam. Kumanya Kumanua. I do a pretty fee. They will say, come on, do. What are the fourth up? If I got a brand new boat, I will do man up on Yam. There were fresh man when you can do so your bell. Baby, if I know Koya, no call. Of course, you don't have about to water. They are an animal canon. Ma and ma bam Pierre 10 o'clock, man or maba, MP. Who's ready here? On failure, dear, what they are about crying, and what don't do appear.
dada. Asantehene ni wo pema dada. Wona akuta bebiasa. Ensu di abaye. Wajana no di abineto. Da sebra Asantehene. Da sebra Asantehene. Bane bo di akroso. Wona akura tuduo. Wona akura tuduo. Ayine mani ayine na nakura. Ayine mani ayine na nakura. Wotu asrebu asoda di akwadia ninsam. Wajana no di abineto. Da sebra tu asrebu